Concerning ɛyɛ players a, I mean, ɔmo afiri team no kɔ ɛne, okay, mate. Ɛyɛ player, ɛ player baako ɔte sɛ player mmiɛnsa o. Deɛ ɔkɔ yi, ɔte sɛ players mmiɛnsa mɔden bɔ. Nti no, ɛne wohwɛ player a wɔfiri team no mu kɔ na wohwɛ ɔmo nso a ɔmo contract, Kwame, ɛbɛkɔ na ɛwieɛ, ɛne again ɔmo sa ɛgye ɛyɛ technical team ne sɛ ɛnɛ yi ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ consistent ɛwɔ ɛyɛ Africa na ɔmo san kɔ bio, nti no ɔmo ntumi ɛngye league no anaasɛ FA Cup no. Well, I think sɛ ɛyɛ sɛ ɔmo bɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu akyerɛ ɛyɛ technical team. And Kwame, asɛ te na nsa nte biribiara ɛma ɛyɛ supporters no, IMC nso ɔmo nka ahwɛ nkyerɛ supporters no anaa? Oh, sɛ after game na Nana Apinkra ɛbɛka biribi. Sɛ ɔka okay dɛ na ɔno ne deɛ ne yɛ on game na ɔmo afiri mu no. Okay. Me nte hwee. And again, ɛwɔ sɛ ɔmo tumi ka biribi nso kyerɛ supporters no anaa, Kwame, mo ne menya adwen? Me ne wo yɛ adwen. Yeah, ɛwɔ sɛ Nana ɔmo tumi ɛma supporters no nso hu nea ɛwɔ mu. I mean, after all, deɛ ɛbɛsi bi ɛsi awie, but ɛne ɔmo nso hia explanation. And you see, one thing a mepɛ sɛ, I mean, dodoɔ naa ɛte aseɛ ne sɛ, Kwame, deɛ Kɔtɔkɔ duru sesei no, as baabi a ɛwɔ sesei a no, sika no deɛ ebi ni baabi a o. Nti no player biara kɔ a, Kwame, ma ne nyɛ news. And you see, me mempɛ sɛ mɛkɔm bebree ba, Kwame, I think sɛ, I mean, Kɔtɔkɔ mpanimfoɔ no should be up and doing in terms of ɛyɛ sponsorship kakra, Kwame. You should be up and doing. Yes, because edu financial aspect na Kɔtɔkɔ mu ayɛ ha, Kɔtɔkɔ mu ayɛ ha, Kwame. Sesei Africa wokɛn sɛ, I mean, aduro ne Kɔtɔkɔ, Kwame, megye di sɛ ɛyɛ wura ana, I mean, ɛfinance ɛyɛ Africa yana, because mente sɛ, I mean, mpanimfoɔ IMC, Kwame, ɔmatumi aseek sponsorship bi firi baabi aba, at least ɔmo ɛ ɛ I mean, ɛpull sika ɛde ma Asante Kɔtɔkɔ based on ɛyɛ even sɛ players ebi ɔmo ka anaa ɔmo daily activities, nneɛma bi a ɔmo yɛ a involve sika. Kwame, menya hu bi saa. So at least ɛwɔ sɛ IMC, Kwame, ɔmo tumi bɔ ɔmo ho mmɔden na ɔmo keka ɔmo ho kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, Kwame, ɔmo bɛtumi anya sponsors ɛde ama Kɔtɔkɔ team na ɛni ɛbɛfɛkyi ɔmo sika, because stadium no supporters no nya ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛba, ɔmo mma na mo nya, I mean, sika wɔ, I mean, gate proceedings no. Ɛnɛ ɛyɛ faabu census no so no, Kwame, dodoɔ naa nso unsubscribe yɛ, nti ɛnɛ contribution koraa naa no nso bɛba app no so koraa ma ɔmo nso anya sika kakra no, Kwame, ɔmo nyɛ. Nti ɛnɛ source biara nfiri baabi ama, source biara nfiri baabi ama. So mepɛ sɛ Nana Apɛnkra ne ne mpanimfoɔ aka, Kwame, ɔmo tumi keka ɔmo kakra sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛnɛ yi ɔmo nso mo bɛnya sponsorship kakra a ɔmo de bɛboa Kɔtɔkɔ, because me Kɔtɔkɔ supporters no, Kwame, ɔmo disappoint me big time. Supporters no? Yes. Adai? Kwame, what are they doing to help the club? Ɛyɛ nipakuo bi pɛ, kakra bi pɛ, kakra bi pɛ. What are they doing, Kwame? Sɛ team na ɔmo nyɛ den bio bere ne wobɛkɔ social media, wobɛkɔ abɔnten, wobɛkɔ baabi, wobɛte sɛ they are loud. Mo social media supporters. Kɔtɔkɔ anaa? Saa na wɔpa akyerɛ no. Ɔna sɛ wokɔ social media, wote radio so, media no so, wote outside, wokɔ ne nkɔmmɔ nkɔmmɔ, Kwame, wote they are very loud, but Kwame, they don't contribute to the team. They don't, they don't. Wokɔ stadium a, nipa mma stadium na ɔbɛhwɛ, but Kwame, ɛnɛ ɔmo kɔte asɛm bi nso a, wobɛte saa nkurɔfoɔ no nka bebree. Meanwhile, they do nothing for the club. Nti ɛnɛ yi, I feel say if truly they love the club as they claim, Kwame, club ni moment a ɔmo wɔ ni, ɔmo hia ɔmo papa yie, because nsɛm a wote ɛbɛha wo, nsɛm a wofi sɛ club no anaasɛ performance club no de kɔ a ɛnyɛ yie no, Kwame, ɛnɛ yi yɛwɔ other platforms, other matches a anaasɛ clubs a ɛkɔ so ɛwɔ Europe a ɛnɛ teams no, Kwame, ɔmo lose paa, ɔmo lose paa. Ɛnso so no, still a no edu weekends, edu midweeks, edu Champions League, Kwame, yɛkɔtua sika kɔhwɛ wɔn, edi wɔn akyi, yɛn gyae n'aden na edu Kɔtɔkɔ so a yɛkura mu sɛ ɛnɛ yi yɛ support team, team ne de akoma so. Ɛnɛ wɔn yɛ biribi na nko yi a yɛbɛba abɛkasa, nanso so yɛdua wɔn agyegye mu. Nti mesrɛ mpanimfoɔ, Nana Pɛnkra ne Kwasi Appiah mo, Kwame, supporters na kyerɛ sɛ ɛnɛ they are not ready to contribute to the club. Akɔyɛ nipakuo kakraa bi pɛ, ɔmo a ɔmo aka no, they are not ready. So ɛwɔ sɛ ɛnɛ ɔmo nso etumi ɛkeka ɔmo sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔmo nso bɛ find ways and means akwa no, ɔmo nso bɛnya sika ɛde abɛwura ne club no, because ɛkame akɔyɛ sɛ yɛwura ana ɛfinance biribiara. And Kwame, nyɛ easy saa o. Tìmí sɛ na apɛnkra mo, Kwame, ɔmo tumi ɛnfa sponsorship kakra mbra. Ɛyɛ very important, ɛyɛ very important, because esi baabi akɔrɔkɔrɔ duru, ayɛ sika, ayɛ sika. Kwame, list a wɔwɔ bɔɔlu sɛsi ano now sɛ nk mo bɛ nye sika ate wɔn ase ama these players a, Kwame, wɔn pɛ sɛ wɔn kɔ na wɔn contract ni bɛ kɔ na ewie no atena no, Kwame, abɛyɛ problem, abɛyɛ problem. And Samba, $5,000 a wɔka so ohia now, Kɔtɔkɔ can only afford 3,000. Nti ene yi, let's assume that player no ante ase a, etimi sɛ ɔbɛkɔ, etimi sɛ ɔbɛkɔ. Same to Kamara, Amidu Akwa, Joseph Ablɔ ana ɔfa nso. Kwame, these players clearly, sɛ nneɛma ankɔ yi a, ɔmo bɛ exit from the club, and it all boil down to sika. Sika ni hɔ, ebi ni hɔ, nti ɔmo bɛ kɔ. So Kwame, me deɛ, ɛma mpanimfoɔ ntena se ɛma ne nyansa, because ɔmo hwɛ na ahoɔden ni hɔ a ɔmo bɛtumi ɛntaase these guys ama ɔmo atena. Kwame, ɔmo ntɔn ɔmo na ɔmo nya coins kakra. Mate, meda ase. Because very important. Ma wo nua mmerɛ mu bi. Ɔba mi ka Hearts of Oak kasam kakra. Yɛntɛm yi. Kwame, you see, Hearts of Oak, ɛnɛ Yusuf ɔno nso aba, ɔno yɛ sɛ ɔno nso yɛ NCC for ɛyɛ Hearts of Oak. Yes, ɛ very important sɛ ɔde ne ho ɛgyi mu sɛ ɛna ɔno nso bɛ promo match no. Bɛ Kwame, nyɛ kasa na akeke so aba yɛ mɛna kɔ aba adwuma no deɛ ɛso papa. Nti ɛnɛ yi sɛ n'anim yɛ sedeɛ sedeɛ a, Kwame, ɔn making sure sɛ ɔbɛyɛ adwuma no ayɛ ne yie, because nkoya a yɛnyɛ di nwɛ no. Ɛneɛ I'm just telling, I mean, Yusuf Alhaji, I'm telling you for a fact, adwuma no ɛnyɛ adwuma a ɛɛfo, ɛnyɛ adwuma a ɛyɛ bɛtɛɛ, because wɔwɔ mu, wonim how a nneɛma no si fa kɔ. Nti ɛnɛ waba no, Kwame, ɛnyɛ kasa no nko akɛkɛ. They should work and work hard so that ɔmo club no ebenya mfasoɔ ɛwɔ nea ɔmo dwumadi a ɔmo di ni so. Ɛnyɛ Kɔtɔkɔ game no nko ara ne matches no, na mmom deɛ aka no nyinaa no, Kwame, ɛ very important. So this same energy ɔde hyɛ mu wɔ Kɔtɔkɔ no other matches, Alhaji Yusuf, ɛnɛ yi ɛwɔ so ɔde this same energy no ɛkɔ other matches, because matches no ɛbɔ no na ne nyinaa yɛ 3 points. Eti mesrɛ Yusuf, game wei na aba, medana ase sɛ ɔkeka ne ho na ɔagye supporters na at least or mobilize supporters, a very important note. But with time, I'm just hoping sɛ ne dwumadie no, we also look at it and whatever the case ni si te bia no, we will talk about it. Madiba, mame ɛmra hɔ. Maame.